Atiefoɔ, Kels TV so na wogu so a wohwɛ yi. Ah, manya me nua, me biribiara, me me check no brutal. Osoko! One and one. Saa ɛwɔ video yi, Good living. video yi so. Biribiara bɛyɛ So na fine. mekyerɛ no, ɛwɔ Kels Films ɛso. Yɛbusa no nsɛmfua mmienu pɛ. Yɛpɛ afiri hɔnom. Yɛse sɛ wonya 1 billion a, deɛ na wo wode bɛyɛ? Osoko, ɛwɔ akɔ ababa Kels TV so. Ah, me nso meda wo ase paa. Osoko Sɛ one and one no. wayi deɛ sɛ funny videos no deɛ gye din ɛwɔ YouTube papapapa. Ah, MTN Kumo apps. Ɔmo kɔ ɔmo ayɛ sign for Osoko video. Hey, wow. Sɛ kɔ deɛ, ɔmo sɛ menyɛ advert no. Oh, okay. Na ɔmo nyɛ billboards, 10 ranges. Kai. Ɔmo ne me ntena ase for cash. Kai, kai, Osoko kai. no ɔmo de ama me. Na me sika no ɔmo anya, ɔmo nya abotire sika no. Okay. M'ani mmere sika. Alright. Hype na na meyɛ dɛ. Saa na Ɛna ɛteɛ. ɛsɛ so deɛ, so lucky, ɔmo sɛ 30th March. Ɔmo yɛ funny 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 videos no ne Kumo apps for ɔmo ma wɔ. Okay. Na na mpɛ sɛ mbusa sɛ yɛsi a no yi dwumadie bi wɔ a yɛ sɛ yɛma 1 billion paa, deɛ paa na ade bɛyɛ 1 Wɔde billion? 1 billion ma Osoko. Aye. Ah, Osoko ankasa de 1 billion ma me a, mede sika no bi bɛsi fie. Second, mede bi ma ɔmo a ɔmo ni bie no, ɔmo a ɔkɔm de ɔmo kunu awuo ne nkwadaa na ɔmo nkɔ sukuu no, ne bɛboa ɔmo. Third ankasa no, mede bi bɛtɔ ataade ɛne mpaboa ɛna spray. Na mede asiesie mu sɛ owie ɔbaa koraa sɛ wowɔ fie ankasa na sɛ wɔndrɛse a, ɔbaa mpɛ wo. Na ma woyɛ neat ankasa na wo nnan mu yie a, wobɛnya ɔbaa a ɔno nso so wɔ soro kyɛ ɛwɔ soro te sɛ waa na waware no. Na ɔbaa sɛ wonya adwuma a na wonni sika a, sɛ ɔbaa mpɛ wo. Nti bi ɔma me saa sika no deɛ a, menya si fie wie ne sɛ menya ɛde saa sika no aka no bi no ɛyɛ ayɛdeɛ bi a obi a ɔni bie kɔm de no. Ɛnyɛ sɛ mede kɔbɔ afɔdeɛ o. Wobɔ afɔdeɛ ne sɛ wone ɔne te fie na nti ma ne sika ne didi a, na wankasa no mehu sɛ wohu deɛ woyɛ. Kyerɛ sɛ Nyankopɔn sɛ yi ma yɛkyɛ ɔgyeɛ deɛ sɛ mehwɛ ɔmo a ɔmo ho kyerɛ ɔmo no wie. Deɛ bɛka no deɛ, ataare ne mpaboa ne spray. Ɛna mewɔ soko baako pɛ, menni size kwadwo a me ho ɔfɛ. Mmarima nyinaa, me na me ho ɔfɛ the whole world o. Mede bɛyɛ no. Ah, ei, ɛneɛ na sɛ adwempa wɔ tirim kyerɛ sɛn sɛ yɛbu sɛ bi mu no ɔmo bi se ɔde ne deɛ bɛfa mmaa, ɔno deɛ sika deɛ ɔbɔ ne ɔbaa da a, ɔbɛma no 10 million. Ah, okay, director baako pɛ. Ɛn, mekɔ adeɛ mempɛ baa. Ebi sɛ mewɔ Jackie. Mewɔ Mayweather wɔ hɔ. Ma wɔn nkura tum ma mazo nhyira. Bɛrima deɛ ɔwɔ no kɔ abɛhwɛ na akɔpem ne wuda. Manya anya mmaa mmienu nko ara deɛ sɛ yɛka Shatta ɛne ɛɛ yɛfrɛ no sɛ Shatta ɛna Shatta Wale ɛne Lumba ɛne Amakyere de wɔn de mɛbɔ wɔn aburokyire, ɛna aburokyire fam ano so ha me ɔn Canada, US, Australia, Germany, Sweden, Italy. Ɔn menya ne ka aburokyire mɛma nyinaa awu ne nka mmaa no nyinaa bɛdi osoko hɔ ne nka mahyehyɛ ama wɔn. Mewie wie a, one after the other, mewie wie a, na mekɔ yi, na mekɔ yi, na mekɔ yi. Na sɛ yɛka osoko na sɛ ade no deɛ, sɛ wosi ka no deɛ, saa 1 billion kɔ ahwe yɛn nso. Ɔwɔ ɛbɛso sɛ mema ne gyi. Saa ne mmaa yi a wosi wobɛyɛ. Ɔwɔ mmaa no deɛ ama mempɛ mmaa saa, mmaa na pɛ me, mmaa kɔdwo. Kɔdwo biara nti na dabi ɔmo ha Lumba no ɛdi a edi kan biara no ɔmo ha yɛ. Mempɛ mmaa. Yo, na sɛ yɛda ase wonya mmerɛ ma yɛ aha na sɛ osoko ne yɛne ne twetwe nkɔmmɔ ɔno ɔno sɛdeɛ osi ka no na sɛ waa kyɛ sɛ waa na agya agye o, yɛ yɛntumi ngya agye ma no so ɔnam kyerɛ no. Yɛda ase. Osoko. Yɛbɛsan bɔ osoko. One and one, wɔyere ne kyɛ boss.